There was a time NDC MPs went to the Jubilee House to thank President Nana Addo for the massive project Nana Addo has done in their constituency. Saa NDC MPs wei o, ɛkɔ ɔmanpanyin atenaeɛ Jubilee House, ɛkɔ da na sɛ Oluman, yɛda wase wɔ nneɛma a wayɛ ama yɛ ɛwɔ yɛ constituency. NDC MPs o, ɛnɛ the same NDC MPs edidi Nana Addo atɛm, didi n'atɛm left and right sɛ Nana Addo ba 8 years wɔnyɛ hwee, wɔnyɛ hwee. Me se daakye daakye bi no, daakye daakye bi no, yɛbɛhu ɛ, yɛbɛkae Oluman wei, yɛbɛsu, yɛbɛkae papa wei asu. Yɛmfa wɔn constituency no koraa asɛm no nto nkyɛn. They forgot say never in the history of Ghana, in this Fourth Republic, aban bi ani hɔ perform better than Nana Addo. Aban bi ani hɔ. Hwɛ, in the history of Ghana, Fourth Republic wei hɔ, president ɔbaayɛ a osi fishing harbour mmienu, never in the history of Ghana, in this Fourth Republic, aban bi anya bi da. Osi Jamestown Fishing Harbour ɛna Elmina Fishing Harbour, Elmina Fishing Harbour ɛna Jamestown. Na President Mahama saa tam ano ɔmɛyɛ president no, ɛkɔ Elmina ɛkɔ ka kyerɛ wɔn sɛ ɛɛ ɛɛ fishing harbour na President Nana Addo pɛ sɛ obesi no ɛyɛ Sakawa Fishing Harbour, ɔntumi nyɛ. Ɔbaa yi wɔsi ɔbɛyɛ fishing harbour, ɔyɛ Sakawa Fishing Harbour, ɔnyɛ hwee. Na Nana Addo esi saa fishing harbour wei wie na ɔkɔ commission, ɔkɔ bia ano no, ɔyene a ɔ esu yi. Mefrɛ wo, magye nkwabra, magye. Ɛte nisuo sɛ wanda nwene da sɛ Nana Addo bɛtumi ayɛ. Eti first time a president ebi ama ɔhene asu, Nana Addo na ɛsɛte saa record no. Yɛfɛ no nto nkyɛn. In the history of Ghana, for saa Fourth Republic wei, aban bia na wɔbɛsi fire service training, fire service training aban bia na wɔbɛsi yɛ, Nana Addo bɛsi mmienu. Wungu ɛwɔ North East, osi fire service training wɔ hɔ, ɛna dua yɛ Nkwanta, Nana Addo si fire service training wɔ hɔ. Never in the history of Ghana again a aban bi aba a wasi interchange ɛkyɛn Nana Addo. NPP government, aban bi anu ayɛ bi da. Ɔbaa osi Tema Motorway interchange, Pokuase, Tamale, Obi Tabe Lamte, ɛna Flower Pot. Saa interchange wei nyinaa osi. President Mahama esi baako pɛ, esi baako pɛ, Kwame Nkrumah Interchange, ɛde sika $260 million esi. Nana Addo si mmiɛnsa, ɛde $289 million ɛna esi three. President Mahama di $260 million esi baako pɛ, Kwame Nkrumah, Kwame Nkrumah. Never in the history of Ghana, ebi nsi da. Again, Nana Addo baayɛ no, ɔde STEM schools ɛbaayɛ, science, technology, engineering and maths. Nana Addo ɛna ɛde baayɛ na osi schools bi wɔ hɔ a miyam kora hye me. Aban bia no wɔ wɔsi saa school no bi da, ebi nsi da. Hwɛ ayi, East Legon, East Legon school a Nana Addo si yɛ, school a Nana Addo esi no East Legon a nkora ɛkɔ school ɛwɔ hɔ, ebi nsi da. Aban bɛn na wɔ ɔbaa yɛ wɔsi saa school ebi da? Ɛnso mo NDC foɔ na mo ba yɛ comment section na mo didi yɛ maame no mo atɛm na mo didi atɛm no hɔ, momfa mo mma nkɔ saa school ebi, school a Nana Addo sie na ɔmo nyinaa bɛyɛ te sɛ mo, ɔmo nyinaa bɛyɛ te sɛ mo. Ayɛ na meturo challenge sɛ mombra sɛ mo se President Mahama ɛyɛ project ɛkyɛ Nana Addo a, mombra na mombra mo dɛ, mombra mɛfɛsi me ne yɛn tena se ne yɛn set record no straight. Hwɛ school wei, aban bi ansi bi da. Again, Bosomtwe Girls SHS STEM, Nana Addo ɛyɛ bɛsi yɛ. Awaso, Awaso, Nana Addo ɛbɛsi yɛ. Kpasenkpe, Kpasenkpe o sɛ whatever, Nana Addo ɛbɛsi yɛ. Dia so, Nana Addo ɛbɛsi yɛ. Ɛna Wagya STEM, Nana Addo bɛsi yɛ. Saa schools wei mo sɔrɔ na mo di E block ɛna E blocks. Hwɛ Nana Addo school a wɔsi yɛ wei de, yɛfrɛ no V blocks, V. Hwɛ schools wei, aban bɛn na ɛba yɛ wɔbɛsi bi da? Schools paa, schools si hɔ a wotumi sɛ yes, school nie. Schools si hɔ a wotumi sɛ yes, school nie. Aban bia no a bɛsi saa schools wei bi da. Nso mo sɔrɔ na mo dwa mo anum. Wɔsa de wɔsa introduce ɛyi Ghana smart schools, Ghana Smart Schools. Saa schools saa wei a wɔn introduce yɛ no ama nkora no ɛnɛ SS foɔ etumi yɛ solar panel. Ɛyɛ ɛyɛ dialysis machine, ɛyɛ plane a ɛtumi tu fa wiem. Nkora no ɛnɛ ɛyɛ nkora no bi koraa tumi yɛ pragea ɛwɔ school, pragea ɛne bicycle. Nana Addo ɛna di saa nimdeɛ wei nyinaa ɛbaayɛ. Ɔsan baayɛ no, ɔsan bɛyɛ TVET free, TVET free. Aban bi anu abɛyɛ bi da. Again, sɛ yɛkɔ sports a, aban bi anu a ɔbɛyɛ astroturf ɛkyɛn Nana Addo aban. Borteyman Sports Complex, aban bi anu a ɔbɛsi saa ɛ ɛ ɛ stadium wei bi da. Sports complex, aban bi anu a ɔbɛsi bi da. Astroturf, wɔn a na ɛbɛka sɛ ne mɛntam ne mantam yɛnya astroturf wɔ hɔ. Ɛna ɔsa University of Ghana Stadium, Nana Addo ɛna ɛbɛsi yɛ. University of Ghana Stadium, Nana Addo ɛna ɛbɛsi yɛ. Mo sɔrɔ a na mo dwa mo anum man na wabɛyɛ bi o. Nti mo a mo ayɛ mo turo challenge, mo mmra, mo mmra. Ɔbaayɛ, aban a wɔyɛ ɛyi ɛ ɛ ɛyi railway ɛfa nsuo so ebi nsi da, Nana Addo ɛna ɛsɛte saa record wei. Nana Addo ɛsɛte saa record wei. Aban bi enu ɔbɛyɛ ɛyi railway ɛfa nsuo so, Nana Addo na ɛyɛ saa adeɛ no. Ɔbaayɛ, wɔsan bɛyɛ ultra modern airport, Tamale. Tamale, monkɔ airport phase 2, Tamale Airport a wɔsisi hɔ ɛne Kumase. Kumase, NDC foɔ ɛbɛ si nkukobuo ɛna wɔde light ɛsisi fam sɛ $229 million ɛsɛn na wɔde yɛ Kumase. Ɛnna monkɔ yɛ Kumase na monkɔ yɛ airport papa, airport papa. Afei Ghana Police Service, ɛnɛ police yi a muhu ni fɛfɛɛfɛ yi, ɛnam Nana Addo nsa so o. Nana Addo nsa so ɛna Ghana Police ayɛ fɛfɛɛfɛ. Aban bia ni ɔba yi obesi 320 housing ɛma Ghana Police. Saa dan fɛfɛɛfɛ wei, Nana Addo na esi ma police fo. Kufuor pɛn so ɛna osi dan ma wɔn ɛbɛsi hɔ. Aban bia ni ɔba yi osi adan ɛma Ghana Police. Hwɛ dan fɛfɛɛfɛ wei nyinaa o, Nana Addo na esi yɛ. Mo sɔrɔ na mo di Nana Addo atɛm, NDC foɔ wa ɛ masa na man no wayɛ adwuma, wayɛ adwuma. Again, Ghana Police CID headquarters, Nana Addo ɛna esi yɛ. CID headquarters, Nana Addo ɛna esi yɛ. Aban bia ni wabɛyɛ bi da. Ɛna ayi police motors na mu ne saa no, police motors bebrebe no ɛne wɔn cars no, Nana Addo na ɛtɔ ma wɔn o. Nana Addo na ɛbɛtɔ ma wɔn. Odi kan de Toyota bi ba, ɛna ɔde pickups, ɛna ɔde saa police visibility na mu hu ne saa motors bebrebe, Nana Addo ɛna ɛtɔ baayɛ. Ɛna again, never in the history of Ghana, aban bia ni ɔba yɛ a ɔtɔ helicopters ɛma ɛ Ghana Police. Nana Addo baa, wɔtɔ three alupre mmiɛnsa ɛma Ghana Police, Ghana Police. Again, Navy, ɔmo a ɔmo wɔ yɛn nsuo so no, ɛyi ɛ soldiers fo no, ɔmo wɔ yɛn nsuo so no, Nana Addo ɛbɛtɔ ɛyi boat mmienu ma ɔmo. Never in the history of Ghana, aban bia ni ɔbaa yɛ a wɔbɛtɔ ɛyi boat ɛma ɛyi Navy foɔ sɛ ɔmo fa patrol yɛn nsuo so, yɛn nsuo so. Nana Addo na ɛbɛsɛte saa record no. Afei Ghana Armed Forces ɛyi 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 military housing, aban bia ni ɔbɛsi dan ma Ghana Armed Forces, ɛnso Nana Addo ba bɛsi adan ɛma Ghana Police Service and Ghana Armed Forces. Ɛnɛ amo cars ɛna ɛyi soldiers foɔ moto nyinaa, Nana Addo na ɛbɛtɔ ma wɔn. Na Ashanti Region, woba Ashanti Region ase a, na motos ne ayi cars kora na wɔn ni bi. Ɛnɛ baabiaa police foɔ nenam hɔ de moto. Nana Addo nsa no. Eti mo a mo sɔre a na mo kasa no, mo kasa no, mo gya didi no. Nti mi turo challenge, mi turo challenge. Ɛnɛ NDC MPs edi Nana Addo atɛm. Ɛnɛ NDC foɔ sɔre a, ɔmo se Nana Addo nyɛ hwee. Drip machines a Nana Addo de ba yɛ, aban bɛyɛ na ayɛ bi da? Ɛnɛ drip machines na ɛnɛ NDC foɔ agye afa. Ɛnɛ ehu beebi kura drip machines n'afa. Ghana Ambulance Service, na Ghana nyinaa na ambulance ɛwɔ Ghana yɛ 55, na Ashanti Region yɛde yɛ 5 pɛ. Ɛnɛ constituency biara wɔ ne ambulance, constituency biara wɔ ambulance. Eti ɛdeɛ na President Mahama egya ato hɔ a yɛde bɛkan no, Ghanafoɔ, Ghanafoɔ nkankan mi nuanom a wɔwɔ north a yɛsɔre a yɛ yɛbɛ yɛde aba na ɛbɛbɔ yɛn nua tani ama n'aba NDC aba aban kura, yɛbɛyɛ sika na yɛde bɛtwa yɛn nua ama NDC aba aban kura yɛbɛyɛ. Ɛnɛ northfoɔ a yɛto abama former President Mahama a yɛ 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 fight ntɔkwa, yɛ ko ɛkunkum yɛn ho, ɛbobo yɛn ho ɛma NDC ba aban mu sɛ President Mahama ɔyɛ northerner. Sɛ wɔkɔ sesi a, adeɛ na northerners yɛde bɛkae former pres ɛy ɛy yɛde bɛkae President Mahama. Sorry, wɔnyɛ former, ɔyɛ President Mahama. Ɛdeɛ bɛn na yɛde bɛkae no northerners? Ɛdeɛ bɛn na yɛde bɛkae no? President President Mahama ɔhyɛ ase ɛnyɛ ne o, ɔbɛyɛ assemblyman, ɔbɛyɛ ɛyi MP, ɔbɛyɛ minister, ɔbɛyɛ vice president, yɛda sɔre ɔbɛyɛ president, ɔsan yɛto ato aba maa no maa no bɛyɛ president, ɛna ɛnɛ wasa bɛyɛ president. Eti ofiri hɔ, adeɛ na northerners yɛde bɛkae no? Ɛdeɛ na yɛde bɛkae President Mahama? Ɛsude biara yɛ na yɛma NDC ɛba aban mu. Eti wɛ masa beebi a president former President Nana Addo obi Anyankopɔn nhyira no, he has performed better than any other government. God bless Nana Addo and God bless our homeland Ghana. Abusua, yɛba wakɔ aba biom de aba Ghana Nsɛm TV ɛso. Me se Nyankopɔn pɛ ɛne nokwafoɔ na video wei wɔn me koraa mehwɛ video no, me ho adwiri me. Wow, so Nana Addo Dankwa Akufo Addo as the President of Ghana ɛyɛ saa nneɛma. Wonim sɛ nneɛma a wɔbobɔɔ yɛ yi, hospitals nka ho, wɔamfa hospitals anka ho, wɔamfa akwan no koraa na apart from interchange na ɔka no koraa bebree wɔ a wanka. Wanka Tamale deɛ, wanka Takoradi deɛ, even Junction Mall interchange ɛwɔ Nungua wanka amfa nka ho. Wate aseɛ? East Legon underpass nyina wamfa nka ho, wamfa project bebree anka ho, drip ɛɛ ɛɛ drone delivery system nyina wamfa nka ho, factories 1D 1F wamfa nka ho. Me se videos a mahwɛ ɛnɛ no, I'm now convinced that Nana Addo Dankwa Akufo-Addo is the best president in the history of the Republic of Ghana, and in days coming no, ɔwɔ sɛ yɛti make sure sɛ yɛbɛyi saa nneɛma wɔ TV so for people to know all these projects a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛyɛ as the President of the Republic of Ghana. Na ewie a, yɛbɛhu nkɔsiafoɔ a wɔabɛka kyerɛ yɛ sɛ, "Charlie, project, bro, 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 look at project, look at schools." Schools nkwa nso wɔamfa universities, wɔamfa universities anka ho. Hey, universities koraa wɔamfa nka ho. Charlie, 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 ah, Akomadan University, university yɛ wɔ ɛyi, what's the name, Somenya, wɔamfa nka ho. University yɛ wɔ Ahafo Region, wɔamfa nka ho. Bro, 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 that is Nana Addo Dankwa Akufo-Addo na yɛka ne ho asɛm. Project wura, infrastructure wura, adwuma wura, akwan wura, schools wura, ɔno ɛne Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Hospitals wura, deɛ ɔbaa yɛ a ɔmaa dialysis ɛyɛ free, ɔno ho asɛm na yɛreka no. Charlie, me se mɛmfa ne ndi agorɔ.